Promo ato Ghana Maya de Shema Munina Muaha. Sompa 106.5. Kasafidie aso enie ebrono so seria pam tobaka seba. Yaboabo no frifitiam hana mamrani amane yakwaso. Yadana ni nyina chini yadaba somo. Na kasebo ifri hana mu Facebook ni yadamu live. Aya Sompa 106.5 Accra. Sompa 106.5 Accra. Nanya honko YouTube no so yadamu. Afei www.sompaonline.com wakwa nsam rubanya binwa kinkan na yafere kese ya wa santamantem kropo kumase aye 93.1 ayiko befa bi 100.9 kumase adafo radio Paris France abrochimemu Sompa FM Aya Sompa 101.1 and Afe Takrade Sompa 103.3 Tachimani 106.1 Sunyana 98.9 na Marenfi Sam Kranza ya Sompa 90.7 Wama foya wadomanso alfa kaseboy bi Awa 101.3 and Kingdom Aya Mankesim 106.1 Ana samwa yade erbano eni mono ebini say Arewo sembiesi ewo etututuo ya akoso ewo asama kese ya wakyerese ne efri mu ba no eni enya yama ne boni kwabranya ko eni ye bekasa fa ho kase yi so Adenta Circuit Court ahye embrantoa miensa se wom kode fiase emfinhia no miensa no munye dwumaden kan ho aban krache panye ya wono so obrim central kropone mu diaba wasanja no kreda se woje adamdie efri galamsefo ho bindure mentime ho ase ya ekoso ne atututuo no etuo ntwa ye foforo bia ba bebom ebunsem obeti na wiye chairperson ya wada Ghana National Polio Plus Committee no so e de atodwa se womu ye dwumaden ahwama polio yade no woma brase ana wokwa yeresabia wodododo no ano a ana chayasi ye bikita opa so kwa insurance yesenya adwuma Brekum East empanyofo ya pomdin se achiba no womodano womobekasa ade afasemi ho besa bosumi mieseni ena oyene eto Ghana fo nyina ma defense minister ye Romane Boama waka enchine eguye na se be ya ye betimi ahye na nemu no ehonsem no asori ya ye bedi ho enkomo Ghana TVET atwe schools miensa emprepren asan sanse worma yinyamo wonsem ani na Ghana Education Services so mama ne ye wamo kyerose nya no kora se emprepren ya no wonma hyase a wofa kyerkyerfo na TVET won sensem ya na mpanyimfo bi nso akasa de fa won se enye tibon nkoso efo ede anemom eyomemu ne nyina ede ye fri won mo baba wuram ne ye twasuo posompo na fa yakobi manso awon so de emu nsam atese wani afoforo pinu a ana wiabre yaboabo no a yede baba somo sepram to brakase ebo na hye no so ai yesi abontate abetimi atwaso na oda mabase 2074 T74 yana nanu mudodo yawo ana wan makeka bomuo ade ayaduro time haba Mr. the capsules so epian ne atumalaria no ase na hye no so ai se nyame ya adomo amemenda ye de yerem ye 21st clinic say one we free widow screening dia ma obi a ye nuanom akunafo ena fenwisia ne nyanka mo ana ye de amamontifa ho jim na nso ko hwe wapomudemo Promosido ana de onga ani yanvita anso aba adwama so na nyame ya adoma fiada so ampa ya edwa abro Sompa ya fidikase nyina ya kwakohye mu awo Kaneshi market na Sompa obi bus no yade abramuo Joe's bread nso se yanka ntro se ware Joe's hot kenki anso adiaba obi ya metu bi nkoton 3 Ghana cedis wutu obenya mfaso adia free so yene ayaje adwa bekenkan semie ayeme AKOSUA Agyeiwaa kwade buaten mene Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya enafe Obaapa nana yaketwe Ebusiafo yenhye ensem na se na yentu fanfia ni kyeremu ewe amane bofo ya wotonkra efri epoye mantem de ma yakwabranya ko akache na ensem efrasa makese eba enam eye ahensie ho ensensem ene mansotwen ya enam so ntinetu akasa no yenkotie emu amane bo kwabra wote yenka ma han me sumi yaba kwabra na wona muti sen akopona dom ode na so ache me do fo awi asem a yetete wasama kese ne se ankasa na sitie me yaba me se me tiefo nyina aha ama mu nyina so akwa babio edoma ba eye poye mantemo ye kopiem ewo asama kese na ebe mre kakra enie no kame se asama kese ahensem tawantawa
ama ne ho no so be afihye kakra enie me no ka se okopie mo asama kete koduan emu a ahemfo mienu na me no ka se omobom ho asafo hene sempo no moyo hen poporo ewo asama kete koduan emu eye osa berima edu daako na impono eye osa berima pobi asomani na wotwi awiye osa berima pobi asomani abusua me no ka se no ye from eye akua konan akomu royal family no omunya eyi anese committee eye na pono odihia wato ya no wonsie do no omutimi ekosie no ewo asama kase amusiye senia amamre ne amane ekire pepepe ne bomu no ansema beto gan echem se ohene ba ko aye fene se osabema edu da ko me no kase sa odihia we enfi ne busuan emu no okwaje nkata fi court simple ne company ema eyiyo no enkoso na pono no akire omo sanso twa na mo enkosie odihia no ewo aye adihia esiye ewo asama kase na so yeseme chemu se wantimi amfa nkata no ankoma abusia no emba yiyo no ehase na no ya woda ede kwa na enu a ede na police wo payment mo nya ne tie se ne ekeka ede ko no ahwe na bibibo ne betimi asi omo nya ne tie se langas fo bi akote ba bi omo pese mo de basabasa yo eba ewo yiyo no emu eno na police phone etu na mo se po na komo kokofwe aboa ama asumje atimi edi abana so Sompa FM eba no eko wiase no eja ekoto asem mu ema asem no ehwan ema eko wiase tototo etie ema me no ekase nipa bako emiensa ene tuo atimi akaoma omo epepra na ensem nyina no police adom na do pe no motwe komo awa homa ekire no na baba abotira betu gyache bi se ya mpase bibisa esie eko wiase ekwampo no a police for ehyen a omo de koye se kokom kobo ama bambo wo se beja naso abran no adehye no asehye no kra me no ekase ensem no akoye bibia ewo ho no mo na ensem we esiye no ama eye abusua na ne omode hye da foma na omkope omoye na yiye no ada betu gya ache mi se ahensem se wanta we eba na che ama me no ka kwese ka kwa no makwase bibia ama court bua se osabari na eye pobi asumani ena so fata so di atabaka te hen na so me no ka se osabari ma du da ko so nte de ho ase ama me no ka se sem no eguso ekonkon ho no ma ene se me no ka se enra dai da atuwete mu esi na so ni na emu no a police for HM se ensem no omo ma abonten enfa emu enchemu fekofeko emetuga ita se omanfo bi ehye kire me no ka se omu twa na mo ahwe se be betuma so mpachi na impono asem no omo atimi ataso me no ka se ni de no kure ehye ayiyo ekoso na wotwe wiye wasama kese ama me no ka se nipa miensa ene tu akasa omo epepra ewo mu kwabna ma yemfa wonsi hase nom nafo anidi nsem ni nyina achi na brepem no yebesan aboakache na de apiem bia no watimi e de adan ye ne yetiefo wai me da watimi ni aba abusia yama ne tofo ya wotonkra efrepo ye mantem de ma kwabranya kwama ne bo na yekotie efri eye asama kese no na yeto ensem no so no na arehosem no a na yeda so ejiremu mese emre kakra ni de ne yanim se asomrofia amakraman anya dabre wo binduri ene etu atoto ne akunkum ne ho na so ebia saba be piemu adehima ye kasei enura da asemu a esiye wo binduri ya no ewo eye atifi ye mantem no nani nyina eye enianya de ne nyina ne se wo kire se emrante kwa bia wonim ba bia wo frɛ ya okitekite atuo ne ade ebowra efie bi mu eno eye abusua fie kwa wi akire no na wakum enipa miensa ama afoforo menu so eyade a wo maprepre mu oden na enkrato no akire mu a enipa miensa ya wafri mu emu mienu eye enkwada na eye afoforo miensa so ya kyese baako ewu ya mienu so eprepra no wonom so eye empanyifo na de na nani kwatwa wisa ne hwensa ntemu a wo hu asem de ekɔ ne banyina no ede mu enkyeremu ema no na wo kyerɛ se bese anwumre no mu ho anu anwumre no na wonom NTB enhyemu wo mu hu ya ne se kyese obi abo awura wanye nipa baako enipa ne toatoaso na tete kwa wi akire saa amanedie yi ede aba yede mu nkyeremu so ema mo na de awura mu baako eni se nipa baako a wonom epraye no ede eye George Bukari wono eye manager ya Binduri radio station bi a friend se Max Empire Radio and TV no wono na etua no so eka prefo yi ho
ena wo kire mu se ni nyina mu no ase wonum susu se boko ene ne mpotamo menteme ho ase ya chese da ne da no eya ema ne hom no so ya nanse yenim se to akotwe ba bia trama asomdwe boa adehye no enuma no no eno susu se bia asama ne mu hunu so nte no adehye ne bi afabro nya ho awe krakase a wabedi eye bumusem wesei na ne nyina mu no boko police fo ye wo ho chese wonum eye nsem hwehwemu nte no de ebe fro to mu bia no ye ma ye tiefo ene ya hwefo mani ene maso ensi emfiri ho Adenta Circuit Court ahye nipa mienu se won nkoda efiase envinhane baako miensa na omunye dwumaden emfa enka ho na esanse wo makwa wiade na sa nipa mienu eye Abdul Ganiu wodi mfinhano eduonu enwotwe oye Mesini Godwin nakpa ono so di mfinhano eduasa baako ono so eye carpenter ni sa nipa mienu ena court no ahye wo mo se won koda efiase na Angela Atachi wono ena preside sa asemi eno da nchen ya Chief Inspector Maxwell Lanyo wode ato court nanimu se March bosume ne da na to so du emienu ena abranti a ye friend Frank Hazi wono ye former ewo Enoch Holdings Limited ye do no ewon kran hase a wote na nakrom ewon kran ha wode beto de mu se wo mo hu se nipa mienu bi afa aye taxi Hyundai taxi ibi ye the registration number no aye GW 6880-22 ya wo mo e de akobo romo ewo warehouse bi a ewo Adenta Aviation na wo muso mkodu ye no dwumani baako na watete ba bia na wo hwe sankofo mienu adwuma wo mu die ne ade wo se anche bia na wo mu se wo mo ahyase loadu tiles awodo tiles be 15 boxes na wo mu loadi ye de good taxi ni mu a wo mu yesu wo mu tu no na sa nipa do ebe wo mu busa mo se na hwan na asoma mo ne amano krabo de ko hemfa no mo so o mu kwa akwa ade wo ha ba bi sisi a wa na wo mu etu ka no ko ye ntanam so ma nipa wo hu sankofo mienu e de asem no ekoto Frank enimu a Frank so de koto eye posifo enim ama wo mu ye nhwehwemu a na wo mu kyese sa match na mu e na beto odwase sa nipa mienu no ye kye wo mu busa wo mu se e yampase mo kwa kwia bibisi a na wo mu se ane na wo mu kwa akoton e wa boso kan e ne court e ne mo nkwa na mo gina asem na no sa na ye ni asem no se bubo mu de ne mra wo ho a ene ubedi enti wo mu kodi asem no ama ene ya make say court na hye wo mu se sa nipa mienu yi wo mu di body pa wabakwa kofa dia sebio enye wo mo de na kyese krono bono no enti wo mo nkode fiase mfinhane baako miensa na wo mo nya dwumaden enka ho a anopai Adenta Circuit Court e de samane boyi e de aba Onmoyafo Solomon kosi brakon araban krachepanyi ya woko Brim Central kopone mu a wada wono mo ano na wapanyi pa na baba kasa ya wochem wose wiasem so obeka ntangu so sana ko ano na sabio wona na nkonkyerkyere mu pe adechia no pa wodo bayan ponkonyuma na washase ya wotete nsensem bi se wono Solomon kosi brakon no nipa be mo ade ato ne so sasabio wonam na wonam kuntuna se ya yenuan mo mutu gala aban pe so obras ye wonde wogigi skafiri won mo nkyɛn emma won mo kwan sa mutu galamse wo Brim Central kroponi mu na de no krampo ye latest aba betwamuo aye 15,000 Ghana cedis ana minus no wagede afiri won monchen wa bra bibia sa ensiye anam so mo panyipa ne nsamtwofo akasa anu wo hyem se de etie nie aye small scale minus no wa mo nkita nkrata no ana kropon assembly no ankasa aye no se wo bibia da wo betu fuma gudie na wo ye small scale miner na wo nkita nkrata ya edimuo no aye ade se wo mba chew no mo chew wo so a wo mba final pa amwotue shikadi twidie ya kyese esombo na anu ye sika awro akoto kyese assembly ne kofasim ti we no municipal finance officer woro ne hwe na woje se sika yi anam so ama nipa binum a wokyekere wo mo no wotwa sika botene de ama won 15,000 Ghana cedis se won mo entua enti wo kan wasan so kan biam se sa sika 15,000 Ghana cedis ne won nam wo se wono ye Solomon kosi brako a wono aye MC e wo Brim Central ana agyegie no bibia se ne wono mo sa aye assembly ni mom na atwa sika to ho se ne beye se na ho no wokina bi no wo bi fa kwati kwan enkotu fumagudie a municipal finance office ena one minus na tena hase ena o kire wo mo say yes ye accept say GCD for am concession say muntu but you need a business operating permit from the assembly because answer my Kenya na assembly nin krata say I friend fee fixing resolution no so be a business without a permit in the assembly your finer e was say the man enti ye municipal finance officer e catch wo mo say ade na o ma ye no e was say obia etua sika 15,000 Ghana cedi e de ma assembly
assembly for operating without any permit from the assembly. And it's 15,000 na the Obokrata eka ho asem no. Enye municipal chief executive and omubitu esikanema no. They pay the money to the municipal finance officer. And omutu esikanema municipal finance officer no. Yema omu receipts. I was your way. I am a crutch penny your brim central croponimu. On one for Solomon could see Bracon. Now, Senyada and Asin South Mashebedjan and Monyan for Reverend John in Team Fojo. What about two just a Ghana for Yanani and Kabi and Shemobesa Bosumi and Seni and Nagani a das Ekasi Ebutu ye, Emma Yafru Edam Panin Yanani se a swafoni penyophobia, one ewa a baimo etuana moso Koyashaye, Sebeya Galamse who ensign no, Wabeti me Abrano no Aya home to Tuye, now so for Fian Tuata, and now a jare Abamwa dancing potem war, Yakwate a Samoa Enya da one of Eshe kwa ya na yera doctor omaneboama so afọ ya wono ehwe bambo ho nsem so na wakani pensian ho bi na bensa bosumi miensem enie no na Reverend John Intim Fojo Asen Central na Shebedwani ede aba betu dwase eduebu a yebobi eponim na wo hwe oman ne bambo ho nsem a ewo se eda aban no abaso ewo mo se panyin no kwan ya wo fa so a woti na nanom siedo no na emu eya na eno so entrese Ghana yefa ye nyina ye ho bambo na emo afode ema opanyin na semu ya woka ye amanfo ede na no edi twitwi fom ma wo twa bi ebo ne papa na so ye kase ya no Shebedwani ya wogire mu ewo no Shebedwam ede ma adehia ya wonom wo walwale abato mpesua so ye red monyafo Abdul Kabiru tia Mahama wono so se asem no kro weni ye nto se bi asem na ye rantin Fojo kan ye no ne kwan so an na wasa Ghana man ye bambo ho nsem ene adehia ne ye die no ehia eche party mu nsensem ti ye John Dramani Mahama Brenini so obehwe se obehwe na wayi panya obetimi aba begirem ama bambo aso ye ho no ehon sam no etimi agina brane because it doesn't look well when your government is ongoing and about 3 months 4 months it's happening almost 3 months down the line you are still struggling to get a minister to replace it. And that is the whole issue about Reverend. And I remember when the president was making his appointment I made a comment which was misconstrued. I said that if the president is serious about this country the first appointment he will make is the Minister for National Security. People will say, oh, what does he? He doesn't need national security. They say national security coordinator, what have you. I was very firm and emphatic on my position that the first and foremost appointment you need to make as a president is your minister responsible for national security. I mean, I was vindicated later on when the president realized that because the National Security Act requires that, Awusia nipa wakasa ye eyebro Shebedwani ya wogiremu ema dehia wa walwale abaton pasua so won monyafo Abdul Kabiru tia Mahama Jumedie bi akoso ewo nkran ha se na ne nyina eye Ghana National Polio Plus Committee no na womo edise jumedie ni ehhehye so a womo epe partners ema womo etimi kohie mu ni nyina ne se kwane a won be fa so na womo bre emubuye yade polio no ase ewo memu na wobra jumedie ni ekoso no chairperson edema Ghana National Polio Plus Committee ya wono ene da so no Maami Gertrude Ajo Akpelu wode to dwase ekwan bia so no wombehwe so won betu ase kra nya se bia won be soso anu na emom no polio yade do won ba betu ase de afi o memu wose ne ko den pa de bom no won de hyehyeye ye mapa e ba begu akwemu a enche bia se committee no won ba bonten na won de hyehyeye na won de egu akwemu e de ba bonten e beboa ama Ghana fo enya omubugidie se yade polio de ye ba betu ase wode ne sem be wie no wode tu dwase ene won nya partners won nya aboafo a won aba beboa won a won ehwe ni mu kwanse won beto aso sesa na tie nkwade a ene ebetimi de mfasode e de abreye. We have come together to ensure that we continue to fight to eradicate polio. Polio right now is 99% eradicated. We are left with 0.1%, and we need to push our efforts to really strengthen our efforts, which is meaning that we need to come together, support what we call routine immunization. The polio vaccine is given as part of routine immunization. Come together, support efforts to ensure that all children in Ghana receive their polio vaccination. Currently, we have only 2 countries in the world which have polio virus, which we call the endemic countries, Afghanistan and Pakistan. As we stand here today, we have a total of 39 cases, and we hope that by next year, or by 2027, we will have eradicated polio. Maami Gertrude Ajo Akpelu wano ya chairperson ya oda Ghana National Polio Plus Committee no eso.
Yagusoda jina pomdimuwa na ana chayes ya abano adeba yeno na tinmopwana botane nyina no ayese mrebi bedru ama sabio yenuan ma wonmo kwa yaresabia na wo munika preba empo no mode akono safo nyina wane asikafo antam no ensada enwa enam so ama abano de sanhye ne ba yerakofo na penso edidi mu bapem sese na so ne nkam yese sa ana chayes ne kura kita na de kwa fanyinam se hunkita hwe wo be kwa kodru yeso we kura de insurance nkova na watue sika baabi so won ma bekwa kodru yes insurance na cover pa na so nyade network ne won sansam ayi adwuma entachire wutue hu sika sansam yi bia kwa kopie mu ewo Brekum East eno ewo bonomantamu nam so ama National Health Insurance Authority empanyfo ewo no adwuma no atomu kire se ha adwene papa no mahunu se ene apomdi adwuma kododo no afa bronya ho renkrakase wo bekwam won wukita insurance pa wase anya adwuma enkova waso yade ready enkova na won magye hu sika ekwa won mo ankasa botom na mwanya ban kofasim anam so ama wo de aba atro se nei won be hyase na won makwa so pa ye mu hwehwemu ane ayaresabia kro ye won be che wo no ayade se won ebedi na won wa kyera ka so Brekum East National Health Insurance Authority panyi control for your kasade ma won mo ayo Obaapa Oheneyere tete won na central for edisa nkomoyi Bikuta ya card na esen ko fa card no ko ayaresabia hwe no kwa wa be won yenchese kabia but one was say to the sense and yes important they say emphasis common malaria test common urine test say all pano onyima na say small test be and you say health insurance ye tuaka no okwa ye juska your ma ye fa ho ka and so say providers no all over say no ye see you yes will be about them or free says we're cleaning the house papa as we speak August claims ye because there was time be a man nanka backlog or honya 9 months 8 months say papa and what you are claims backlog ni nyina ma enti ye clean ye fie no yes but say providers and also they will do same AKOSUA why our National Health Insurance Authority panyepa okasade ma won mo Brekum East bonomantamu Obaapa Oheneyere tete afe yefra pomde hu nsemu na yentinsi enwomasuemu na wode wani kiremu o my God na mu hase no mu ampanyefo ayadom ewo enhyehyeye kwan so amode technical and vocational training education no aba beboaze wo hase ni nyina no eye enwomasua ya wode kire ensanadwuma enteteye na empepi na no ya na nipa binum ade ahye watikọ se wonum asabi woti animu a wonum tibonkosofo no ena ya na wo mu eta akọ suku wese ne no anam so ama principal ya wono eda TSC technical ya no ewo bibie ne ye ranmonyafo Edward the champion ede ababa to dwase sansem no ya na edede bia no eye rodohura dansem no krobobobo abako krampo nim enu ti no wono de obehye obibiale nkuran se wo beko university so obeko hifa na obewie na adwuma krampo a obenya no gisa wo kodan wo bi wo kodan aban ansa na wa ma wadwuma ye no eni se wankasa wo kwa akwaje wonsa no dwuma entiteye se be ya wo bewie no na wanya fa ho de wo independent na wankasa wutimi ayi wadwuma no wose emu de he ena ye no ti no wo begina so no akoto asere ahwefo ene awofo nyina se wonhwe na wontimi enhye wo mane kutupa na wontai wo achi ema woninye eye TVET adesua no ho na betimi aboa ama abrabo etumpon anso be engineer no si ye kono bi so be doctor obi so be engineer na aeroplane ya free engineers na ye car ya free engineers na ye eye enti so bi ba betumi aye side we a enhye so aye de wa bon enti sa hadwum me yin free etrim na ye ma no ko school de wa bon enso de koye technical ena de wa ben de so nkoye course foforo de be mo ma ye nkasa enhye ye nkwala ende mo ye dwuma o mines na de mo na wuskapa ene wo kwa brochire kra na wo kwa sebe wo nkonkotena office na wo nkasa broni no ono mo machine nkogina bia de enye adwuma wo bibi no wo no bekọ akoye adwuma nti wo kona wo ni nsa no adwuma obesi de na wa ye de atumi aye de akọ nti ebeto asra wo fo no so omomwa ye mma no se nipa no owie kura na wantumi anto aso ono abetumi aye de enya obenya nsa na adwuma no ono abie na adwuma na technical and vocational training and education TVET na ho sensem and a principal ya wono eda TSC technical ya no ewo bibie ne yewura Edward Echampon wade mu nsem eba ye no na no di sem no achi no na yewura Kwadwo Ampon wono eye IT coordinator ede ma school no wono so kyerɛkyerɛ mu ekwan ya so bi pese wo fa so na wo wura school ni mu a wo betimi anamso
So we pese unya okonya wo school no ma because say a computer placement into no say ansa na obenya enrollment wo ye ho no de ne say obeba na school na bi akola na even say akola na nya school or different school na say unko ho no mo dia unko ji admission our school honum dia eno de oba ye betimi aye no direct placement e de amount wa say but se bia wakọ school no na akola ni nyae no ana bia ene nkomo ya bedi wanya adwensa cha na opeso de akola ne ba ade aye bedi kan ase ni se ubeko school ho no na bia wakọ hu omo headmaster school no headmaster na say ni IT coordinator no asre ni say o opeso oba no eko technical school na wanya technical school bia opeso oba no konti when you know actress awofo ya wonum etuasi campaign womo etem painting kwati aheso epesukuntu aso ede ama wonum enya kwan no ena yewura kwadwo ampon IT coordinator ya wono eda TSC technical bibiani wono so ebomu amane esamo fasa kwan no so na entimu mu anamo bre ni nyina no eso entimi entwa na empenyufo ya womo eda Ghana TV service ano womo eden krata babonte de atudwa se schools miense bi wo no mu a womo atwentwe womo asensan ya suspend womo na schools no bako eye Aguna Swedo Technical Institute e wo mfifi mantemo ena afei Sunyan Technical Institute eno so e wo Bono mantemo Madina Technical Institute enso e wo nkan ha se sa schools miense yi womo se yatwe womo asensan womo dwuma mu di no ene service no adwuma no Dambo brata na nkrata no baye no echemu se womo eje admission fees bia TVET Ghana TVET womo enimu hwe eno eda nchen a boarding fees se bia obi pese okode school mu no mo anaso opese odede ya ekwan a nipa no pese okọ school mu no won beji ni sika ya no ye boarding fee chese sika won beji no eni womo mremu wose eno so eka hom ena afei womo wo PTA sika bia womo tuatua ya se womo tum management na tum eno da nchen ya niema bia schools miensa maboboi womo agigi sika bia womo agigi a se bio every school nkwada no hono mu a every Ghana TVET service for hono omo so womo ye nhwehwemu achepa nene ena nhwehwemu no ababededi no to so kyeremu se womo ati abedwokuo bi womo se ya chesa schools miensa yi a suspend womo de na mom womo ati abedwokuo a sa abedwokuo no e ba be ye dwumaden e de afa schools miensa ye ho womo be ye nhwehwemu pa ya no womo adwomu suko enwun se sa niema amabobo so enyina no eye no kre se womo eye san se roni beka se obehia evidence a womo gina so na womo etimi e de atwo se schools no miensa no asom na oto aso echem se regional directors ya mabobo schools miensa edin womo se sa nipa miensa no so directors a womo da schools miensa no nyina no womo nyina so ya je womo adwuma to wodo ya suspend womo so womo gofie be ne form akoma aduasa 30 days na mpanifo nhwemu enye adwuma na oto aso tudwa se empepe worker say sa teachers miensa ya womo asuspend womo no womo ti fie ni nyina no ye won krofo a womo so be ko school no mu na womo ye adwuma wo womo enase enti se bia okode ye director na ya suspended na mema ba na me ye adwuma no sane na wo ye no apepepe ho ene womo cheso wo behu se nsem a womo tete no ye no kre anase enye no kre nti wo no ye be chew na wode ne se me be wie no ene ode atodwa se TVET service womo ye adwuma den pa se be ya enkwada ya wo mpeso wo munyansa no adwuma wo memu no wo metime nya ntete pa enti ni be bia wo be ye wadwen ese wo de service no ebedi agro na ode sebi o pese minkuminya ebebe adwuma no mu bia no wo che wo mbra wo no mu a ene obedi Ghana Education Service anasha sia ya wobokoko yi wode aba etrese womani atwa ensensem bia na social media no so sa Ghana Education Service asha sia wofa akyerɛkyerɛfo e woma Ghana emu na womo fa sa akonya no so no motu Ghana fo nyina afo na womo bo mama no kokose anya dia bibia sa ekoso e woma emu nti Ghana fo wo bia ma nani na ho pa na woni a woni betwa sa flyer no so se na mo no ka ehunu se nipa bonfo bi na pese womo fa sa akwati kwan so na womo je womanfo se
de enti ananam so ama won mo yesa na press secretary Adema Asoya Ashoma Ghana Womasua wonsam so Yiro Hasmin Mohammed wono anasemi wakotro yare to Facebook se we kura pono ayananse ya mu financial clearance Ghana ban agrantia de ama achotrofo ba se empemu nsia ne ahanu ya womo awie school 2024 nam so ma yafa won mo dwuma no safo no momo an ya grant womo financial clearance de ama womo a nyame ya domo a bosome ya yebesimo November ede kro no aban ne ba ba hyase na wotua won mo ka na momo onyese bia aban no hyase a wofa enkrofo adwuma e wo mai mu na woni aya wa mo ani na wosese bia abo wo no ansha wo bi the 5 ebeda no 6 e wo Ghana emamu na asaminti Sompa kase ye ne convener Adema coalition of unpaid teachers Yura Eric that for to train komo adefa home watchers no kwasem anasasa financial clearance ne de Ghana ban aboma no hoba se fri nyame ya domu aboso no fo ya ebesimo no ya ba hyase na yetuo muka. According to Ghana Education Service, Ministry of Education, Yenya Sika Maya University, Colleges of Education for University for Sika Maya November ending. So far, Yabaka said, the Yana Ama Sa Namba. Because Yenim Senka, Bianca, the young committee, and also Kanentam, and young Kayan, and Kombeana, Yakaka, Muna, Yamiadum, Abaning Sweaty. Yesu frena almost November between and year minimum as almost in the so they make the according to omo ye nyina ye de ka onemo say almost as ye tia na say omo ntia ye nyina de a ene ye besan akeka hu bi I was returning kai aye convener Adema coalition of unpaid teachers ye wo maimu Ora Eric Dafo Eni abane sadia yenko ayemfa hye ye ho esanse wunya no wache eno nti ena ensem ahodo ya yensaka ewa yapono soyi ye che amamonsa etimi akabie na enwomesua ho ensem no se ene wodi wani kiremu ewa colleges of education anase wo mo so akyerɛkyerɛfo ya won mapie mu afri mu aba won kabo mu ko na meche colleges of education teachers association of Ghana ya ye twanitia eka ne sidak no wonom so de kokobo ya emu odepa na eto ediama aban ne se wonhwe ena eniema ankachi amfama no wo kyese mpepi na no obehu se wo mo ekɔ strike na se bia wo de woni ba nyina egu wo se wo kɔ akɔ tenafie wo abla wonya adwuma biema na Ghana fo no ya twen ya no som ne de esi wonom so ena mo pesa dodo ena da bia na mo kɔ strike ne ade na so no wo se wedie wo kana Ghana fo nyina so ayemu adansefo na ekoduru sampempen so na nurse wo mahu se aban no ena anya na sede ene niema hodo a ewo se woye edema wonom won krata ya wode eba eye monte so ya Sompa kase yensa etimi akabie no ene se sitak vo ekrese aban no ayesa wa hyeda ena wone wonom edi agoro bia eno ye koto ma benhwe woto agoro enso enye agoropa wo kyese ewo se wonwanam bi eyade aban no edema wonom na so besi nei enye ade a wonsa etimi aka na bia mu krampon so no National Labour Commission apedi ebedweko ya wonom so ehwetoto niema ema apedifo ewo mem hase no no wonom eye emre bi ewo 2023 mebuso minimum ya ekyerese award bi a watu ni din se eye arbitral award no ewo se wonom etimi de ma wonom besine enye ade a wonsa etimi aka enu achi no krampon so no 2023-2024 book and research allowance arrears bia na no so wo no eye ade a aban no e Canada social neto ya wontua ye na wo hwe animu se 2025 we se kra no enso enwanam eno so efa book and research allowance no wonom betimi etua no so eda so ehye aban no to wo kyerese yefunu pawo won ye fa enhye ben enu ntiri so opese obi bohwema na ejejemu de awasa wutimi hye na fuma na niema ahodo ya wo mu edebua ama enwomesua ho nsama de kyerɛ ene eho eniema natimi akoye no aban afam de ya wasa woye edebua wonom no aban na adwensa nya de a wobɛboa wonom de na wonom enhwɛ na wonom enka ho asɛm Ghana fo na yentimi enwo aban no tuja na wontimi entua nya sa de a enkyɛ
wɔn ka sɛ wɔn kɔ strike wɔn hwɛ ɛna obi ama megyina wɔn kasa sitak fo no wɔn aka wɔn ho biem na wɔn kyerɛ sɛ deɛ etwa toɔ krampa a etwa wɔn ɛnsorom no ɛne sɛ Akrokeli College of Education no ɛne sɛ ɛyɛ 2022 top up bi wɔ hɔ a no wɔn etimi ɛde ma wɔn ɛwɔ book and research allowance ne ho bɛɛ fie bɛɛ samiɛnsɛ ne wɔ kyerɛ sɛ no so a aban no ɛfament ne nyinaa no ɛna ɛnkɛnfo a wɔn ɛnso ɛde ho kɔkɔbɔ ɛma aban ne sɛ akyɛ wɔnyɛ na wogye obi ba na sɛ wɔn so yɛ ɛno nkyerɛ sɛ bi a nipa no mebisa na senteno mfa ne nkɔma no wɔn tua sɛ bɛyɛ a pɛpɛɛpɛ yɔ ɛbɛtumi atodwa ɛwɔ wɔn nso adwumadie yɛ a wɔdie ɛde aboa ɔman no ɛnwomasua ho yɛto akase bono ɛso na nipa num ya wɔmo ɛde wɔmo nkrata ɛkɔ MPP atena yɛkɛse wɔ nkran ha sɛ ya wɔmo hwɛ ne mu kwan ɛsɛ nyame ya domo a amanyɔkuo ne benya wɔmo mugidie na wɔmo ababa kura franka ɛde ama amanyɔkuo no emprempre wɔmo gusu ya wɔmo ɛbɔntoa na akasa de akyerɛ etu ahene ne yesi ahenefo na ɔmampani dada abadi ekyire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia emprempre wakɔkɔpie mu ɛwɔ hafo mantem ne emu ya wɔde delegate no edi enkomo na eno adawo nya kwanjira simpie so de tudwa se ahafoma ntemu de enka obenya na omo ombeto aba no ama no no wa mo nchichemu de okron 90% de e wo se free ahafoma ntemu eba na wo kire se Ghana fo nya ne mugidie o se eba na amanyo semu a wodi mu tintiman pa wo mu ache nti onim de ye ene de enye e wa amanyo semu nti wode ade se de mu oden eto ade hye ya wo mo e wa ahafoma ntemu Elede mania jipa me batano nofa mabafie efie enefie me pese me damu nyina 2023 mojina mechipa 84% nyame nhira mo nyina me damu ase pese me kanche mo se de mojina mochino 2026 January 31st mon kono sana mon peja na yankodu 90% monyina munim se minimo na ye ko presidency no me kodu Musuma Konia ewo enti yenyina na ebedi presidency kokodo Adiswamba ndi pokasa ye aye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wodo prese obekura franka e de ama MPP amanyoko no awusa guso da jina NPP amanyoko no edimo na mrobi atwemo masebadwani na wogina mode ma de hye wadanse asokwa abato peso so aye wonmonyafo KT Hammond wono so akasa na wato projobi de ama ne wonmo a wo mo hwe ne mu se wobeto franka de ama NPP amanyoko no sa anai wo bia hwe ne mu pa na wunia no koba na se koba na se wonmo to abawie na January no wudi ntwa wa ma magaza na medi ntwa nti me teme ho party me kwa kwateme ho se de sabio bisi mre bi atwamu wo mo sa de ne kura de obi a mpa bi ate ndi unia no se wo wi keep quiet and suffer na amanyoko ni ntimi ntum pompa na ntumi nkoso na wo mo wagidie wa rehemu sese na nkwa amawo a wo kene bi no ebetumi ayo dia leadership in the particularly those out there now more as far as presidential and know how to go about it so what no kasa ye na mo hwe na anslepo na ye mfanyi ye candidate ye you cannot stay obi anywhere wo mo kasa ade no ho na wo mo prime minister obi anywhere ye prime minister you no kasa manya nti makwa kwatena chen adwuma ye bedi no Ghana ha say watch it on ye say we Alan there ye ne ade no wa ya wonko Alan will never come back to MPP ya mo tra on ye hwe wo da won tra na wo kasa agro die we can say we have say yes party no so almost say na ma it's not going to happen we are obi antum magago obi anya yere but yeah ma won far easy sir say ma be use MPP ma say me na yeah me ya na get be fu because me win election me try na so kwakura me say ma ye ade wo mo chese yam so ma ye ni ade no o ma to aba ma me fie aduonu nai ma to o ma kane agusia wa ye Raketi Hammond na ani ekotie ye na yenko ensemfofro mo ewo kase so na yebo remo ewo arehusem mu biem kane aban krachi panyin na wogina mo ewo eye North Tongue abaton pesia no so eye onmonyan for Osborn K Divine Fenu ye kasai papa no akankyere go wabra aduane esija so ewo ekwanhye bia wo kyerem se esiye ya eto no ewo tema ene afrawo kwan no so enurada awiabremu na wo kyerem se na papa etu kwan enani akyeremu ewo eye tema ne mpotem wo na fofie anto atadware abamo wo firi ne kromo ena ekọ na wo kyerem se wodu bia ye bia eno eben Central University College ye no ewo eye miacho ye no ewo tema afrawo
kwantempon no so no e na sa akwanhia we say esi ye enam so nti no papa ye ka say wo dimrika entente e de ne wuramu e wo Tema General Hospital na so no enema entimi ankekensie nti no wo jemu a woti na nanom e wo ensie do wenum nyina aka ho bi ama ye ka say no 2021 papa October bosumi ni mo e na eye MPP abanye ne wo opposition wonum etimi epa no ema no beye aban krache panyi eno ti aka ho ama amanyofo ahodo ene empanyifo ahodo nyina da eto ya konsem efa social media ene eye kasafidie ahodo so ede mapanyi ene nebusua we so ena ye gina na yenso yakase ebusua ni nyina enhyeden na wonkafra na woma ya papa fenu enso baby pa entena e wona na Abraham ekokomo Arishma Augustine wutie kase boy free Sompa 106.5 FM. Yem fast da menwume ko awie womo ebo yechi abrane time ebo center for na yede aseda no bi ede ama womo se eba na ti di yade de a se wan pe time eba make sure no bi anono mu a wo yade na nya de ebekọ enti bomode a tutuemi kakọ hebo shop na pharmacy shop bia na busa se womo ma time eba make sure ni bi na nya no nko onya se bi a ti di yade nko a wuntumi eni di eno so unya bi no mu a ebebo pa am wetimi atai bo no wonam yawo ni nyina general body pains ebetu ase na ye de drum waso bi krasa abekwan ho a eno no ye time mixture ene ne capsules enu emienu eya no waka bom no wanom yade bia ye kutia wo ni pedua mu no ni nyina ase ebetu emanom emema nso etimi enom obawo no mu a esiesie wa himfie ho no mo ema utimi ye Obaama pa emema nso untimi mu adwuma wo mpemu ana ebetimi abo na esiesie o kama na ubowura ebo shop pharmacy shop wa ye bodino esa time mixture and then the capsules and afre na water fridge wuso agyemai e wo 0244417669 0244417669 na woni no eni enkomo onga aduane papa odi ye aduane a anusuo no de papa won se wache no stew no wo ye na wamfa onga amfa enwumu a ya na taste no ya na kakakra enti se stew bi a wo ye contomere stew tomato stew de stew be na wo ye wo be hia onga de spice no na ye de papa na omo amototo tilapia de we minka le bebre wo munim ye wo onga 3 mix ye no ginger garlic onion ni nyina obetimi de steam wonam ama scent no aye kama na mbi wo do mu a wo kofa spices bi de steam a na scent no ote enam no scent nkura ewo mu enye no a ape onga wo mo spices ni bi na faye medical catch say bomodin ase enkwan stew de wo ye bia aduane bi a wo ye a opesa no nsuo ye de no pe onga womo enema ni bi na fagum bodua mu e wo bodua no a womo won fiche ho no mo ya bodin no won be yi bi e de amaw na 2074 ano so ye adro ba ko a abusua comfort am obi bia ye na nanom dodo no a wan mo de aba no abusua ano aye kama na eboa wo so tu yade bia se tete no obi a yade ebo no a enkwa ada ekuro tuwa saye dai na kuro no kura enwui hepatitis B and C kidney emun sansam liver na 2074 adro ready emese wonno mu a chase yenye ho achinyi sansa wonno mu ana sa yade no ayebafua wo blood sugar wo hospital doctor say wo sugar level no shoot de kwosoro prostate issue na wo asthma ana wo bota ahyew wo hormone wo sa wonsa na ye dududu wo nanemu asase pagya wonim na honhono 2074 ba bebo na ayisade yi nyina de free honom e boost immune system no na akode etia yade Food and Drugs Authority wo mo hwe ye nti wo magye atom at the stamp posiso bomode so bako Akaishi drug lane Kumasi Ashtown Kwalena Keba Bibia ni afraid 0246 073 498 0246 073-498 nana mpanyifo eni enkomo Sompa obi basi ni onyame yadom fiada we ya eye fiada we ya enjabusua hye so ai mo amwo ka na nyina montwa ye ne yeba no so yeba ne pabe ne so yeba ne wodom yeba na hoofam yeba ne nimdiem yeba ne nyansem jase ba bia bi ane yedreba ayo Sompa 106.5 Accra enjisada no ye pia ya basi no akofim se beduru kaneshi na yade mu nyina baba to kese achade de nyasam keto ma munimu an mo bi se o manfo ya jaza na no mba adome de no na nyasam keto ma kura jaza wo twa ye
fashion no wana sa woji achade no eye bafua hampasi wom ene de kaka ho hyana nso a ise abasha ase a wo mache no num ne akwakọ wi anumre no nso ayo 31st October efiade de anumi enti ya no wa hyana nso de amaye ya street paste ne brush one maso yasene 2 square energy food drink time herbal mixture bell beverages 21st clinic and multiple quest one nyina eta yechi wo baso so baso yasene no afre 0547 548538 0547 548538 na okropo ne dodomye na efiada ebe sompa obi bus no ye free kaneshi ba ya na de chiye memenda ye no eye 1st of November 2025 no eye de at 21st clinic of the moment wonom so ede eye dwumedie bi eba ede abre ema ya wonom so ekunonom ewuwu eja wonom ene enyanka ne enwisia enu nti no ema ekunafo emoto edi ene enwisia ne nyanka wo kyerese we say eye afia no dwumedie ya woye ede mamo na we ene de toso enkono eye annual free widows treatment program na wase enka ncho se 21st clinic yem branches ahodo ne nyina da se dwumedie we say ebe koso enu nti no eya na mohye no so ede amayen na bibia so etimi akoye was free consultation ne doctor be kasa kwa wonyo kapre wonyo sempoa wo wi free lab test ahodo ni nyina no so be ye obi e wa bra wontua sika bia na wo wi so a na wasa hwe wo yade no asa ma wo ho aduro wo wi a wasa yo massage kwa na we de atwato okura ne se snacks ahodo bi enuane wade mamu eye lunch enti wo ba mesro mani di esanse eya last ahodo ne ebe ye na bi wo ho a na ehia so be di ansa na ya yo sa ne mani nti so ba obehwe no ma bibi nso e de akeka wano eye memenda ya edi anim ya 1st November 2025 anopa nonso na wahase me pacho awia no mienu 2 pm na odi dwumedie ni nyina ekwa wie entina se ema no miensa mo na ase afe na me bo man hwa ka se bia wo mutiri moden me pacho ya no wahye nso akra se nom tantra he run about na won sa beka no wo pemu nkyeremu bia fra 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 na wonom emma wo enchiremu na Joe's bread and pastries wonom so ede eye achede bi aba adwaso na achede ne se mu amoton do kono kenken no mepacho ha ho enkotoja enkotobidie anase bia kwafele gas now de ye hyeto na de ye we na mepacho wase wo ton eye kenken 3 Ghana cedis pe baako ubetimi di agye 10 cedis ubetimi di agye 8 cedis na wo kwa wanim enu nti fa so bom ene wode ebre wonti no Joe's hot kenke no abedwama so emu ode ne mu ye kama nkasa enu nti mu amo ye yi ahodo mu bodwumedie bia na sanyumaku ahodo we wie ye kasa ya na wie ya Sompa girls ye kwa kwagye ye de ese Sompa ladies ye kwagye ye de ne akeka ne ya we ne ya pintin na ese ya to so abo adwuma mpacho mentre fie ehyiamudie bia mu dia na se dipadom anase ekoku do abusia monto kese na mo famo ni enchemu ewo Joe's bread and pastries na wontimi ema mo kenke 3 Ghana cedis per for a ball chese ba ku bia no na wode aba wo sampa chow obetimi ene wonom ato kese ewa homabofo iso na wonso ensem bi se bia wache no watimi ede amount 0256 068832 05 pacho me bosu biem 0256 068832 na wajo so Jesus our source ene ye twanitia e friend Joso no na obetimi ahwe wa kira kwan ewo eye commercial bank na chiwa ewo dome me pacho eye na wa makenkedie no ayem ready ama wa bra wonu a wokoto 3 Ghana cedis per e de a free jaws a pastries for enchain nenu echi no Promasido Ghana Limited ese yen kanche abata ne ahwefo ya moma no edi eye bosumi ensia kona so wadidie no ayaya edi ama mo no me pacho wode yam vita abedwama so eya no akwakwagye bi ye wana soto ahodo rice na na se modie no wo wheat wo ho e na afen so ebro no so e wo wonte no eya na de wo ba no epe no wo tratra ya de na nije ho no na wata de ama no na ne nyine mo so etimi aye from na wa ye kama e de amampa chow store bia mu ana se bo na bia shop bia mu no wonsa ebeka bi FDF e de won stamp esiso nte no eye emu abofra no yakwagye bi na entimi emwa enkwada no edidi abusia asedom ena ye gina na yetwe ho abatia wo ya ba ensem no dodo na ewo ekira ya de bepie mo so
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na eye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de eye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Hudu na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obi a ebechro. For Endpoint ewo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo demufua. Wontumi nkyerɛ nea woba ani bɛkyɛ mu anaa deɛ ɔbɛyɛ daakye nanso wobɛtumi aboa no ama n'anya apɔmuden firi ne mmɔfraase Yamvita yɛde milk papa bi ne Nutrivi ayɛ yɛ nkwadaa aduane a ɛyɛ de na ahoɔden a ɛwɔ mu no boa mmɔfra apɔmuden ane o mpanimfoɔ so ani gye ho paa ma woba no apɔmuden firi ne mmɔfraase Yamvita gumu ahodoɔ bebree Yamvita, a delicious way to grow. FDA Agyeiwaa yin krato yato. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esi agyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA Agyeiwaa die nkratoa yi atu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye aduru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka firi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Etufon frɛ 0501628931 and 0246073498. FDA Agyeiwaa die nkratoa yi atom. Sompa TV Emma Aketiapa. Area de mama yama mwakwa ba yeto akase bono eso na DVL dwumekuo no ne faye wo doma yinkro wo ma babonti de atudwa se emprempre ade hye ya wo mo doma ene na yinkro empotebo nyina nyame ya dom ama office ne bi aba bepiem wo doma yinkro to wo mo sesesa wo pese wonya tumi krata efa no ka ene nsembise bia ho a bomode asa wo beba doma yinkro aso ya aba no engineer Isaac Nyakujan wano ene ye branch manager woni Mempenifo di nkomosi.
DVL na enya ba bedru domain kurase a de beso obibia nya se obibetwa kwan akọ baby fufuro DVL wo se okwakoye ne bibi ewo ne paper na se ne lances ana ne car registration bia etimi bibia obi nim se DVL fo ye bia se fa ne motor lances a editwi excavator lances a editwi car articulator ni na ye bi ye register car ye register pragia abobo ya ni motor bike na jobi amfa na dwuma mbra se ne be ya dwuma ne betim na yaka hase nenko ba se abakakra yi efri doma asan de AKOSUA ne nembeka na nyina ye ninka ho se ne be ya transport cost any Arishma mani bokasa ye engineer Isaac Nyakojan wano branch manager DVL ne fa ye wodoman kru afa ye ko bi man so Cameroon man mu ne yadri na Cameroon man no akwakoto aba wo mkokoto ya nese mampanyini pobi ya wono anese nyaye wapanyi pano weka wanese watena konya no so akọ emprema akoma konwotwe enie ene watena so washase 1982 ene wada so sisuo wanya mfinhia no makoma kwa duokono mienu enti wiase mu nyina no hwa amamu mpanyimfo a wo mabatena Ghana akonya so wo mo amakọ ene wo mo da so teso no a Europe obi a Cameroon mampanyini no wona anyini pa 92 years enti we no wode mfinhia nan ya se no obesa ebedie no abeka ho a na so wakeka kwa 100 ya na sa kopim se obekọ na daka menemu na anayi aye kasa yi wo moda so a ya won mo hwa ni mu kwan se Europe obi aba bekasa na wacheche mu sanse efiti enu ade ba no na wopanyi kese na wone no epre akonya no e Cameroon man mu won mo kire se etututuo bi ekoso Yura Isa Chiroma Bakari enam so ama nipa bi no mu afifiri mu nipa besenan enu ada wo mu afiri mu a afoforo bi nso prepra pa na ne nyina no aye abato ne se electoral commission babobọ na ye hunu de di nkunimu are de woreye ane se nei afedie abrewo yipoma kwamu amana beda dwase Europe obi a wanyamu ahamu nchemu aduonum miensa akiripo no enso 53.7% ama Isa Chiroma enya 35.2% na se pobi a na di nkunimu a wanya chese 92 years a wada so atia konya so we abuso yenyina we so ne yemfansam nyina ensi afen wo fedie no de ato ha ansam wo de bra wo no jedi makotin no ebini se yene yamane body ya woto nkrafrefo emantamma ye kwabranya akobon komo ewo asama kese etututo ya akoso ewo ahensie mu mansotwe ehu sanso na dental circuit court ahye nipa mienu se wamkode mfinhia miensa na omunye adwumaden emfanka ho ye bone nyina atofo ko wie ewo Cameroon man mu ama won mabato a won makwakoto no afred electoral commission ababa bobo say rapobia wono anasanso adi nkunimu a say 92 years wada so a ati akonya so wei anana foforo bi eka ho a asonfo basa yabatena second kan ye AKOSUA Agyeiwaa kwade boaten enimidi mene Obaapa nana yaka etre na fe Oheneyere mame ekua yebowa esia mabronya busia yadamo ase ama moniti ekudonto ye sorry so ama mobro wasem dwumedie no abawa kwem